Menchia Komamo, Medende brother Eli Soriano, my free members Church of God International. Me pasa meton safremo na mo meka yen ho awase mabako empire bomu da biara awia donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa gina ne wiase gina abro aye fa ahohiahia emre mu abro yede apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene enipedu yakwa akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakwa atia amanehuni nanso aduro ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne danyina ɛfa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛyɛ mfra yɛfra enipa ɛwɔ wiase afa na nyina wɔdwene wɔnabusua ɛnafofo adɔfo ne enipa nyina daakye ho yɛma obi biara akwaba mone yɛn betumi abɛbɔ mpaye na sɛ mɔpa hwehwɛ mu pia mɔma ne yɛn krataa yɛda mo ase beree na yɛne da so ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo. Ang mga members po ng Church of God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Members Church of God International returns from Aba. Yan Awurade Yesu Kristo mmerɛ nsɛm Adesua sɛ menyɛ nkɔdipa yɛn mu nyinaa sɛ kyerɛ ne sɛn yɛbaa besua ne yɛyɛ Kristo mmerɛ nsɛm Kristo nkyerɛkyerɛ asɛmpa no mmerɛ nsɛm anaa asɛmpa no nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ hɔ ma yɛ mmerɛ yi mu ntotosoɔ dodo ka ho anaa Awurade adedie kumpa yɛbɔ mu afɔdeɛ ka ho anaa ɔmedadie ɛno nso ka ho anaa ɛyɛ Awurade mmerɛ nsɛm sɛ yɛ akyiwadeɛ sɛ wobɛwe prɛko na mmɔnkɔ na nnoɔma foforɔ keka ho anaa
Yanam Pagbigyan ninyo ang mga kababayan kung ay free akuma mo so return sa fremo. Yan da so na sa mo bɛka yɛ no ho. Na sɛ mo wɔ akoma so adeɛ na wɔpɛ bi sɛ ɔpɛ sɛ busua asɛmpa no ɛyɛ nokorɛ nkyerɛkyerɛ fii ne Awurade Yesu Kristo a yɛreturn sa from ɛbɛhyɛ ase October bosome da ɛtɔ so du baako 2021 anwummere no nson Philippi aman no mmerɛ mu ɛntwe yɛ akoma mu nyinaa. Kung sa iba, ang pangingibang bayan ay isang pribilehiyo, para kay Marites, ito ay isang matinding sakripisyo. Kinailangan niyang iwan ang kanyang 3 anak sa Pilipinas upang makapaghanap buhay at maitaguyod ang mga ito ng mag-isa. Subalit ang hirap ng kalooban ay nadagdagan ng hirap ng katawan nang makatagpo ng malupit na amo. Natry ko po yung homesick na yan. Sabi ko gusto ko nang tumalon sa building nang makauwi na sa Pinas. Ang hirap pala ba ng... It's difficult to feel homesick. It's the biggest difficulty you may have while you are away from home. Lack of sleep and nourishment, along with my boss's yelling. You're exhausted and then your boss barks at you. Despite the challenges, Marites achieved her objective of sending her kids to school. And in her 12 years as an overseas Filipino worker, her firstborn is now in college. But Marites' concerns extend beyond her children to her siblings and mother, as she is the eldest child. By the grace of God, we get by. However, it is a cycle. I borrow money, then pay it back, then borrow money again, then pay it back again. Every month, I send money to pay off my debt from the previous month. It should be enough if it were only for my children, but I also help my nieces and nephews. So it isn't always enough. That is why, even with her own needs, she doesn't even have the time to think about it. She is unable to care for her own body, which is her primary investment in her job. I only eat what she instructs me to prepare. For example, if she tells me to cook 3 cups of rice, we have to make do with that for 3 days. And when she asks me to cook a meal, we have to apportion it so that it lasts for 3 days. Every time she meets with her friend, is Marites' only opportunity to eat properly. My sibling's buddy joins us when we go out. She cooks extra rice so that I may take some home. Rice is vital because it's difficult to work and clean the toilet without it. You won't have the strength if you don't eat rice, so it's really important to do so. Through a friend's assistance, Marites has been a regular recipient of the public services offered by the Members Church of God International. And because MCGI cares, she is among our fellow men who was given the chance to receive free goods from the MCGI Free Store. This will last me a few months. Of course, I am pleased since, despite your lack of familiarity with me, you still went out of your way to assist me. I am overjoyed. I always give thanks to the Lord because He does not forsake me. No matter how difficult things get, He does not abandon me. Indeed, the gracious acts of God's hands can be felt all around the world. So may each of us continue to work hard with faith, hope, and love. Withhold not good from them to whom it is due, when it is in the power of thine hand to do it. To God be all honor and glory forever.
Sumatin pong muli ang kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid at mga mahal naming mga panuhin. Marami sa Diyos. Muli tayo. Na nuanom ansa na yɛbɛhyɛ aseɛ no yɛreto nsa afrɛ mu nyinaa mommɛka yɛn ho yɛn nyinaa yɛbom yɛbɛwɔ anim kronkron adigya yɛn nyinaa yɛde anigyeɛ ne nokorɛ ɛda wase sɛ wɔama yɛn akwanya pa yi sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛtoa so na yɛapae wo nsɛm kronkron mu aka yɛda wase saa berɛ nyinaa wobɔ yɛn ho ban na wama yɛn nneɛma a makikinig ng iyong mga banal na salita. Salamat sa iyong mga pagliligtas. Niyefa wansɛm a ɛyɛ yɛn anidaso wɔ ho yɛda wase ɔwɔ daa nkwagyeɛ ɛne ɔhwɛ pa a wode hwɛ yɛn yɛne hwɛ bɛtumi de ama wo ahyɛ yɛnom nyinaa no mu na yɛn nyinaa yɛfiri yɛ akoma mu no ho a yɛgye to mu sɛ yɛdɔ w'abrabɔ yi mu nkwa yi mu no yɛba bɛhunu wo nokorɛ kwan yɛsrɛ sɛ ma yɛn nso w'ani wɔ wo kronkron bea ɛba yɛbɔ wo yɛn nokorɛ asɛda afadeɛ na deɛ yɛka yɛn ho no bɛgyinaa yɛpae ma nyinaa mu ka yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ sɛdeɛ de akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ bibiara ɔbɛtie wo tene sɛ yɛsrɛ wo na yɛntumi ne w'asɛm so nkanka ɛnyɔnko nnipa nyinaa na wɔhunu wo nokorɛ kwan na wo nkwagyeɛ na wɔtumi de atu w'anammɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ berɛ pa no so a agya na sɛ yɛwo pa a yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛmmom na yɛntumi nsom wo wɔ akwanneɛsɛ nyina bɛma yɛn so yɛsrɛ wo sa yɛn yadeɛ sa yɛn yadeɛ nyinaa na sɔ yɛn haw yɛn amanneɛ na yɛn dadwene nyinaa no ma yɛn yɛsrɛ wo sɛ hyira wo nsɛmpatire wɔ akwanneɛsɛ nyinaa mu na biara biara na akra dodoɔ anya nhyira ama wɔn nsa atumi aka wɔ da nkwa bɔhyɛ no agya yɛgye di sɛ wɔbɛyɛ yɛn mu adwuma na biara ne hɔ ɔbɛtumi asi ano kwan wɔbɛka yɛn ho ne da yi yɛda wase wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu amen.
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Ang kapayapaan po ng Diyos Ama at ang ating Panginoong Kristo ang sumainyo sa gabing ito. Sa araw na ito, anong oras man po. Brother Eli Soriano, Kronkon Biyano. Asumdie free Awurade Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo. Tena nyinaa koma mu, yɛma nyinaa kɔ aba ɛba yɛtwerɛ Kronkron de sua ne mu nsɛmmisa mmerɛ ase. Wɔ mmeammea ahodoɔ ne baabi biara mo wɔ ne wiase wɔ Philippi aman mu ne wiase afa na nyinaa. Baabi biara mote yɛn nka wɔ Philippi aman mu amanɔne wɔn a wɔte yɛn nka wɔ internet so ne satellite. Nkɔmmɔdi afidie ahodoɔ a ɛdedi dwuma soɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi apae yɛn gyidie mu aka akyerɛ mo wɔ Church of God asafo yi mu. Na yɛn ɛyɛ akwanya pa Onyankopɔn de yɛma yɛn sɛ yɛmfa ntie ne tene ne nsɛm na yɛbɛnam twerɛ nsɛm a Brother Eli Soriano bɛkenkan ama yɛn afiri Twerɛ Kronkron mu so ɛnyɛ Nyankopɔn nsɛm mu nteaseɛ na yɛtumi aka Nyankopɔn nsɛm wɔ hia sɛ yɛgyidie no akyerɛ mo nkanka berɛ yɛwɔ mu yi yɛhia yɛ ne Awurade Yesu Kristo akwankyerɛ na nneɛma a ɔpɛ sɛ yɛtie no yɛtumi atie na ɛdɔn yi mu no yɛma mo Brother Eli Soriano. Brother Eli yɛnkye akɔma wo anuanom yɛnkye akɔma mo nyinaa yɛkyea yɛnyɔnko nnipa ne wɔn a wɔfiri mmeammea ahodoɔ nkuro ahodoɔ so ne wɔn a ɛwɔ ewiase aman ahodoɔ so obi biara wɔtie yɛn wɔn a wɔtie wɔn nkɔmmɔdi afidie so no yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ ɔma yɛn nkɔmmɔdi ne Nyankopɔn asɛm a ɛnɛ yɛba abɛsua yi no ɛmfa mfasoɔ mmerɛ yɛn nyinaa na ɛyɛ ade a ɛho behia ɛnnɛ da yi ɛyɛ ade a wɔhia sɛ yɛbɛnyane wɔ honhom fam anaasɛ yɛbɛnya ahonim bi afa honhom fam nneɛma ho mama yɛnkenkan Korintofoɔ nwoma edi kan eti dunum twemu aduasa na Brother Daniel yɛsrɛ ɔkan ma yɛ 1 Corinthians 15:34 na monyane ɛma tenene na monya bɔne ɛfiri sɛ binom ho nni Nyankopɔn ho nimdeɛ meka yei mehyɛ mo aniwuo ɔgono deɛ ɔntene Paul ɔpa kyerɛ sɛ monyane ɛma tenene na monya bɔne no ɛfiri sɛ yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a tenene mu deɛ wɔnom adeda wɔnom inni honhom fam nkanyan biara wɔnom nni honhom fam adwene biara nkanka nnipa wɔnom nye Nyankopɔn nie no na sɛ yɛbɛdwene ho a wobɛkɔ Haiti na asase wosoɔ ɛwɔ hɔ ɛyɛ nsuo ase ana nsuo mmura nsuo ayiri fa kuro no cholera akunkum nipa mpem wɔ ha ɛwɔ Haiti nipa 222,000 ɛna yadeɛ no wakum wɔnom ɛyɛ cholera yadeɛ no na saa mani saa nkuro yi a ɛyɛ atorankyɛm yi abɔ wɔn no Haiti ɛyɛ wɔ man na nipa dodoɔ no a ɛyɛ ɔmo yɛ abosomsomofoɔ ɔmo yɛ sunsum nneɛma kabrekyerɛfoɔ dɔɔso wɔ hɔ dodoɔ no a ɛnyɛ Israel Nyankopɔn no ɛni ɛno nti sɛ mehwɛ wɔn nneɛma a wɔn yɛ no hɔ a ɛhono sɛ yɛn ne Nyankopɔn botaeɛ no mu baako nti a nipa wɔ Haiti no saa owuo kɛseɛ wɔ bɔ okuru mu nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn ani bɛte na mahwehwɛ wɔ Nyankopɔn akyira kwan wɔkɔ Thailand a dodoɔ no a nye wɔ Nyankopɔn ni wɔn nyame dodoɔ no a yɛ budafoɔ wɔn ɛnyɛ Awurade Yesu Kristo ni wɔkɔ Japan man mu a bansang sinasapit nitong matitinding ganitong kalamidad, itong mga bansang hindi kumikilala sa Diyos, mga bansa na ang karamihan sa tao
ang hinahanap ay puro bagay na panlupa. Mga busy sila sa pagkita ng pera, buhay material, buhay dito sa mundo. Nawawalan sila ng interes doon sa mga bagay na espiritual. Matters of spiritual matters. That's why Paul said at first, awake into righteousness and sin not, because there are those who do not have knowledge of God. So having no knowledge of righteousness, that is because of not acknowledging God, not recognizing God in their lives. There are people who do not acknowledge the true God. Let us read chapter 4, verse 8 of Galatians. Howbeit then, when ye knew not God, ye did service unto them which by nature are no gods. There are people who are slaves of false gods. There are many countries now that are in that situation. That's the reason why these natural calamities come. There are countries who are worshiping not the true God, like Japan. Majority there are worshiping Buddha and they do not follow Christ. They are totally ignorant of God. Kaya siguro ganyan ang nangyayari sa... That's perhaps the reason why those things happen to these countries. Now, what kind of countries are these being hit by hard calamities? The reason I found is not acknowledging God. Some who acknowledge, some are acknowledging God, but not the true God. Let's read the book of Romans, chapter 1, verses 23. Because that when they knew God, they glorified him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. And they changed the glory of the uncorruptible God into an image made like to corruptible man, and to birds, and to four-footed beasts, and creeping things. Wherefore, who changed the truth of God into a lie, and worshipped and served the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen. It is clear that there are people who changed the truth of God into a lie. And worship and serve creature more than the Creator. Linibere ing katutuanan ng Diyos king metong akalaraman at simbande at siwan ing lelangan ke saking linalang. Who changed the truth of God into a lie and worshipped and served the creature more than the Creator, who is blessed forever. Gipalabi nilang pagsimba o pag-alagad sa mga binuhat kaysa magbubuhat. Nga mao ang dalayegon sa walay katapusan. Amen. Sabi sa Bicol, in Bicolano, who changed the truth of God into a lie and worshipped and served the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen. Na siya pinagumao sagkod lamang. Out pa. Yan ang dahil kung bakit. That is the reason why there are people whom God wanted to be awakened to the truth. Because instead of worshiping God, they are serving false gods. Our world now is
down to worshiping not the true God. Buddha is a man, he's not God. Mary is also human and apostles, but they are devotees of Mary, devotees of Peter, devotees of Saint Isidore, devotees of many false gods or saints. There are countries that are worshiping cows. In India, they don't eat cows. They worship cows, elephants. All of those are nantwie no yɛ wɔn nyame yɛn nyinaa yɛ akyiwadeɛ wɔ Onyankopɔn anim wɔde adwene ho wɔ sɛ wɔsom wɔ sono na wɔsono no amu wɔyɛ deɛn a wɔayere ho som wei na nantwie a wɔwura ɛna wɔbɔ mpa yɛ akyerɛ no wɔ nnipa mpo wɔ anidie kɛseɛ sene nantwie adɛn na wɔsom saa nneɛma ɛnyɛm ne se Onyankopɔn twɛde yɛ mpɔnbo bɛfu mɔ awere sɛ wɔamfa sika ne dwetɛ anka me mo wɔamfa mmɔ mo atirimɔden na so moagyae Onyankopɔn som moagyae Onyankopɔn ato hɔ de som atoro nyame ɔmo asensene statue ɛna wɔnom som wɔn Onyankopɔn bo bɛfu ɛbɛyɛ Onyankopɔn no nhwɛmmɔdie ɔno ɔma mo sika kɔkɔɔ gold ɛne dwetɛ no bɔde kɔsom atoro nyame Onyankopɔn bo bɛfu sɛdeɛ Paul ka sɛ wɔnom sesa Onyankopɔn no kora gye atoro na wɔnom som abɔdeɛ no pii sene ɔbaadeɛ a wɔhyira no daadaa no wɔnom sesa Onyankopɔn no gye atoro nyame a wɔporo no ɔmo sesa Onyankopɔn no a wɔmporo no anim onyam akwagye wɔ nipa wɔporo honi nsɛsoɔ ɛne nnomaa ne ntɔteboa wɔyɛlɔka no kasa mu no se ɛfiri sɛ wɔnom asesa Onyankopɔn no kora gye atoro na wɔnom som abɔde ne pii sene wɔbaadeɛ a wɔhyira no daadaa no wɔnom asesa Onyankopɔn a wɔmporo no honi agye wɔ nipa wɔporo deɛ nsɛsoɔ wɔ Spanish kasa mu no se na wɔsesa Onyankopɔn a wɔmporo no anim onyam yɛ wɔ nipa wɔporo honi nsɛsoɔ ɛne nnomaa ne ntɔteboa ne mmoa wɔwe adeɛ Portuguese kasa mu no ase na wɔsakyerɛ Onyankopɔn a wɔmporo no anim onyam yɛ wɔ nipa wɔporo honi nsɛsoɔ ɛne nnomaa ne ntɔteboa ne mmoa wɔwe adeɛ yɛn ne adeɛ na nipa yɛ adeɛ biara a ɛyɛ mfomsoɔ no ɛno na wɔnom yɛ na ade nti ɛna wobɛsom anantwie nipa te sɛ Buddha Maria ɛne kwan sɛ yɛsom wɔn ɛne kwan sɛ yɛkoto wɔn ɛnkanka saa nyame huhuo yi ɔma yɛnkenkan Deuteronomy nwoma ati num nkyɛmu nson Deuteronomy 5:7 ɛnyɛ nyame foforɔ ɛnka me ho na ɛnyɛ ohoni adeɛ biara a ɛwɔ soro asase so ne deɛ ɛwɔ asase so ɛfam ne deɛ ɛwɔ nsuom asase ase ban ɛmfa ɛnkoto wɔn na ɛnsom wɔn na me Awurade Onyankopɔn meyɛ Onyankopɔn ne nkumfo a metua agyanom amumɔyɛ so ka mɛfa ɛma soɔ kɔsi awoɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nan a wɔtene me soɔ anuanom ahunu Onyankopɔn wɔtwe ne nkunu na Catholicfoɔ nwom no aka no yie Onyankopɔn twɛde yɛ mpɔn no ampa ara ne bo bɛfu wamfa sika kɔkɔɔ dwetɛ amma mo atirimɔdene da so mode yakɔbɔ afɔde ama Belial bosom anak ni na enipa emma bɔne
if ma nyinaa bɔne dɔɔso abosomsom emma wɔn a wɔsom adehuhuo biara na wɔde ne die ma wɔn sɛ wɔnyame. Ayun. Yun ang sinasabi sa pasyon, binabasa pag mahal na araw ng Katoliko. Hindi lang nila binabasa pasyon eka. Wɔn mo kan no. Da biara Catholic-foɔ ɛyɛ wɔn mo nhyia mu tentene no. Wɔn mo amumpɔ nwoma wɔn mo atwere no korɔ wɔn mo mu. Wɔn mo atwere wɔn mo nwoma mu sɛ ifo mmabɔ ne dɔɔso abosomsom ma wɔn mo som adeɛ biara. Ɛne calendar na wɔn de atale da ho kɔka wɔn si Yesu. Wɔn koto calendar ɛna yɛ koto calendar nyina. Abobɔ mpa yɛ kyerɛ aboɔ ne nnua. Nanso ani no sɛ yɛbɛ bisa Twerɛ Kronkron no a Twerɛ Kronkron kan no wasomafo nnwumadi du nso ntwumadiɛ nkron Acts 17:29. Na ɛnam sɛ yɛyɛ Nyankopɔn abusua nti ɛnsɛ sɛ yɛsusu sɛ Nyankopɔn tebea te sɛ sika anaa dwetɛ anaa ɔboɔ adwene a wɔ nipa de ne nyansa adie. Wɔde yɛwo susu kɛkɛ koraa sɛ wɔ Nyankopɔn tebea te sɛ dwetɛ anaa sika kɔkɔɔ boɔ kɔɔbere rɔba mpo no ɛyɛ bɔne. Wodwene ho kɛkɛ mpo koraa ɛyɛ bɔne. Nanso ɛnɛ wobɛhu ne yɛasene rɔba ketewa bi de aba abɛto hɔ na yɛde agu taxi mu na yɛyɛ bɔne donkomi na ebi nso yɛde flowers agu ho. Wokɔ Chinese store calendars ɛwɔ hɔ ɔmo de ɔmo sosɔ candle asisi animu ɛde flowers agugu ase akoto ne bɔ mpa yɛ akyerɛ no. Yɛn nyinaa yɛ nneɛma yɛwɔ Nyankopɔn tan. Mane da so ne sɛ deɛ yɛka no mate aseɛ otwede yɛmpo Nyankopɔn bɛfu ɔno a masika kɔkɔɔ dwetɛ ne ahunyade ammo na so mo de ba afɔde ama abosom ɛno nti ɛyɛ wudie ne abususɛm kɛseɛ ɛwɔ Nyankopɔn anim. Ɛnɛ nipa sunsom nyame ahodoɔ bebree. Yɛnhyɛ aseɛ ha ne yɛakɔhyɛ nkurɔfoɔ binom abufuo. Ɔma yɛnhyɛ aseɛ prakɔpɛ. Ɔma yɛnkɔ Macau. Yɛne brother Mel Pinga yɛsrɛ mo ada. Ɔnto wasɛm ma yɛne. Ane brother Daniel yɛwɔ brother Gabriel ɛwɔ ahoma no so. Mga salita ng Diyos na naisasamlaw ng apostol sa panahon ni Kristo bago ito maging isang liye. Na Kristo wabrɛ so no. Alam mo kapatid Ɔkwan bɛn ang isinulat ni Pablo ay na Paul faa so ɛtwerɛ Awurade asɛm abra na ɔni hɔ abra na Kristo wɔ hɔ. Onua wonim sila mismo kasi ang deɛ Paul tee ɛna wɔhunu yɛ no ɛno na wɔtwerɛ yɛ. Saa ara so na asomafoɔ no aka nyinaa so tie. Wɔn hunu yɛ na wɔte yɛ no na wɔn twerɛ yɛ nkenkan. Yohane nwoma di kan eti baako ɛnkyɛmu mmiɛnsa 1 John 1:3. Deɛ yɛhunu na yɛte no na yɛka kyerɛ mo nso. Na mo nso ne yɛ ne nya yɔnkofa. Na yɔnkofa no yɛ ne yɛgya no ne ne ba Yesu Kristo na ɛwɔ. Yɛretwerɛ yɛn mo berɛ mo na mo ani gye wie pɛyɛ. Ɛno nti deɛ na asomafoɔ no ɛretwerɛ no yɛn mo yɛ nneɛma wɔn mo hunu yɛ na wɔteyɛ. Ade ti na yɛ ade a wɔn mo hunu yɛ na wɔteyɛ. Ɛfiri sɛ yɛn nipa nyinaa na ebetumi atwerɛ. Ɛfiri sɛ wɔn a wɔbɛtumi atwerɛ no yɛbɛtumi de yɛn ho ato wɔn so no. Yɛkasa adansefoɔ no ankasa mu adansefoɔ no yɛ wɔn a wɔhunu yɛ na wɔteyɛ. Yɛn kenkan asomafoɔ nnwuma du ɛnkyɛmu aduasa nkron kɔpem aduanan baako Acts chapter 10:39. Na yɛn ne nneɛma a ɔyɛɛ no Yudeafoɔ so ne Yerusalem nyinaa ho adansefoɔ. Ɔno nso na wɔsɛn no dua so kum no. Ɔno na Onyankopɔn nyane no da ɛtɔ so mmiɛnsa na wɔmaa no yii ne ho pefee kyerɛeɛ. Ɛnyɛ wɔmaa no nyinaa na mmom adansefoɔ a Onyankopɔn ayi wɔn ato hɔ dada no ɛne yɛn ne sɔre a wɔsɔre firi awufoɔ mu no akyiri no yɛne no didii yɛ na yɛnomee yɛ. Yɛne deɛ asomafoɔ no kae.
na wɔn mo se So saksi sila wɔyɛ deɛ Awurade Yesu yɛ nyinaa ho adansefoɔ. siya'y pinatay, muling Wɔn mo binahay hunu ng yie. muli ng ikatlong Wɔn mo araw, hunu sɛ deɛ siya'y yɛsi kum dalawang noɔ pahayag, na hindi sa yɛnyanee no buong wɔda bayan, ɛtɔ so mmiɛnsa kundi sa mga na saksi wɔyi wɔn ho ng kyerɛɛ Diyos ng una. nnipa bebree na ɛnyɛ Naglagay sa nnipa nyinaa na mmom adansefoɔ a wɔ Onyankopɔn ayi wɔn ato wɔ te sɛ yɛn nso yɛne a Tapos na siya'y na ewunyaneɛ no buhay akyiri sa mga patay. na ewunyane a wonyane firi awufo mu no akyiri no Kasama yɛne wɔn mo sɔre firi awufo mu no nti ampa sɛ yung mga unang labinwalo, yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔnom a wɔka Kristo ho a bandang wɔne no didiiɛ huli na siya naging wɔn mo hunu no ɛtee ne nne nakita niya rin si asomafoɔ dumienu a wɔdi kan no nanso ɔsomafoɔ Paul deɛ ɔno akyire yi a wɔbɛyɛ wɔ ɔsomafoɔ no wɔhunu Kristo siya ang isa sa wɔhunu sɛ ampa sɛ Yesu anyane afiri awufoɔ mu si Pablo nung ɛfiri sɛ na wɔka wɔn a papatay niya na wɔtete akristofoɔ no yie kunkum wɔn mo saa bere no okunkum akristofoɔ bebree ɔma yɛnkenka na asomafoɔ nnwuma atia de mmienu nkyɛmu nan Acts 22:4 na metaa wo kwan de kɔ owuo mu mekyekyeree mmarima ne mmaa na meyi wɔn ma wɔde wɔn kɔgu afiase sa Kristiyanismo, Paul na wɔka Yudafoɔ a alam niya wɔn mo tete Kristosom na alam niyang napako na sa krus kasi galit siya sa Kristyanismo. wɔnim sɛ Mga kapatid, yɛakum Kristo wɔnim sɛ yɛabɔ Kristo asɛnnua mu si Pablo pinapapasok sa bilangguan. Kristofoɔ no Yung iba Paul ɛtete wɔn mmaa ne mmarima nyinaa wɔanya bia ɔkyekyere binom de wɔn gu afiase kunkum wɔn sa mga ɔkunkum binom akyekyere binom gu afiase yɛn ne bɔne a Kristo. Paul de yɛ akristofoɔ no Niya nga yung iglesia eh. Ngayon, nung isang beses ɛna Paul ɔno nso nim pa sɛ Yesu Kristo wuyɛ wɔ asɛnnua ne so ɛwɔ sɛ ɔno na wɔtete asafo no na da koro bi a na ng gawa. ɔnam no Awurade Yesu Kristo ɛde ne ho kyerɛ no ɛberɛ a na wɔne nam ɛtaataa ɛtete asafo no asomafoɔ nnwuma atia de no mmienu nkyɛmu nan Acts 22:4 na metaa wɔ kwan Acts 9:2 na ɔyɛ na nso bɛtu kwan akɔ Yerusalem na wɔreyɛ abɛn Damasco no na wɔnam ne baa sɛ wɔbɛsane kɔ Damasco a na mpofiri mu no hann bi firi soro ɛhyerɛn ne so a wɔhwee fam na wɔte ne bi a ɛka kyerɛɛ no sɛ Saulo Saulo adɛn na wɔtaa me yi ɛna wɔse ɛyɛ ho hwan Awurade na wɔse ɛyɛ me Yesu a wɔtaa no sɔre kɔ kuro no mu na wɔbɛka wo deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ Meron siyang pagnanasang matinding na Awurade ka kyerɛ no sɛ sɔre kɔ kuro no mu na wɔbɛkyerɛ wo deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ sa kanyang Panginoon. ɛberɛ a na wɔkɔ Damascus no na ɔpɛ sɛ Kaya ang ɔkyekyerɛ kristofoɔ no to afiase basahin natin ɛberɛ a wɔnam kwan so kɔ Damascus no sa Awurade de ne ho kyerɛɛ no ɛno nti a ɔfa atwa to wɔ ɔbɛyɛ wɔ somafoɔ no ma yɛnkan deɛ wɔkaeɛ 1 Corinthians 9:1 Korintofoɔ nwoma di kan ti baako nkyɛmu nkron na menyɛ ɔsomafoɔ anaa na menee me ho na mehunu yɛ na Awurade Yesu Kristo anaa na ɛnyɛ Awurade mu na meyɛ adwuma anaa na wɔka kyerɛ Korintofoɔ no sɛ kita pala talaga si Kristo kay menne me ho anaa menyɛ ɔsomafoɔ anaa mehunu yɛ na Awurade Yesu anaa ɛnyɛ m'adwuma Awurade mu anaa ɔno nso hunu Awurade Yesu Kristo yɛne ho adanseɛ 1 Corinthians 15:5 na ɔma Kefa ne dumienu ne hunu na ɛno akyi no ɔma anuano bɛboro mpem wɔha ahunu no prɛko wɔn mu pii da so te ase na binom adeda ɛno akyiri nso ɔma Yakobo ne asomafoɔ no nyinaa hunu na deɛ atwa to hɔ no ɔma me nso a ɛte sɛ deɛ wɔapatu awonoɔ ɛnso ehunu ɛwɔ sɛ mene asomafoɔ no mu akuma a ame nsɛ sɛ wɔfrɛ me wɔ asomafoɔ mpo ɛwɔ sɛ metaataa Nyankopɔn asafo no ng wika, napakita siya sa akin. Ako nga ang wika ang pinakamaliit sa mga na akyire nso ɔma me hunu no wɔn nyinaa akyi no ɔma me a mete sɛ deɛ wɔapatu awono no hunu no
Many asomafoɔ mu akuma mensa sɛ wɔfrɛ me ɔsomafoɔ mpo ɛfiri sɛ metaa Nyankopɔn asafo no Twerɛ Kronkron mu no ɔsomafoɔ Paul ehunu Awurade na onyadie Sapagkat ako bagay nanghihikayat ngayon sa mga tao. aka no wɔ Galatians 1 verse 10 Ako bagay nagsisikap na na afei deɛ magbigay lugod sa mga metwetwe tao. nipa ba me Kung ako afei nagbibigay lugod pa sa mga tao, enimpa na merehwehwɛ firi enipa hɔ anaasɛ wɔ Nyankopɔn hɔ anaasɛ mehwehwɛ sɛ mesɔ enipa ani anaa sɛ mede enipa ɛba me nkyɛn anuanom ma hunu sɛ asɛmpa meka a yɛn no ɛnte sɛ enipa adeɛ na ɛmfiri ɛfiri sɛ ɛnyɛ nipa nkyɛn na megyee no ɛnso wɔamfa nkyerɛkyerɛ me na mmom Yesu Kristo na ɔdaa wadi kyerɛ me Paul anya ade yie nkyerɛkyerɛ yi deɛ wɔ sɛ wɔka no Onyankopɔn ka kyerɛ no ma ne twerɛe mama yɛnkenkan 1 Corinthians 14 verse 37 sɛ wobi susu sɛ wɔyɛ wodiifoɔ na honhom ni a ɔhunu sɛ deɛ mmerɛ mabrɛ mu yi yɛ Awurade ahyedeɛ deɛ nti a Nakita niya, narinig niya, sinabi sa kanya ni Kristo, sabi niya, ang mga bagay na ɛyɛ deɛ sa inyo, Kristo ay utos ng ɛde kyerɛ no nyina wɔkeka saa nneɛma kaya nakasulat yan, kapatid. Paano niya naisulat na buo saa na ɛkyɛ wɔ nuabarima ang bagay na Ɔkwan naging bɛn bahagi na ng Biblia? Kasi nakita rin niya si Kristo tapos pinagpahayagan siya at inutusan siyang isulat ɔhunu Kristo yung mga bagay na kanyang nakita. Hanggang doon ang aking sagot, kapatid na Daniel. sɛ wɔntwerɛ saa nneɛma yi yɛne ma no yɛ bɛma wɔ nuabarima afei mama yɛnkɔ Legazpi City yɛne brother Daniel Navales ne brother Ronaldo Camp Mula po dito sa Albay. At mula po ɔhɔhoɔ a ɔwɔ ha ne yɛ ɛwɔ Albay ha yi no ɔfiri Malina Albay then the brother Eustacio ɔyɛ Catholic ni ɔsɛ bisa ne sɛ ang tanong po ng kapatid na Eli, kapatid na Daniel, ay kung sino daw po ang unang gumawa ng Diyos-Diyosan. onua no nsɛm bisa ne sɛ hwan na wɔdi nkan ɛsene atoro nyame Marami pong mga Diyos-Diyosang ginagawa. na yɛwɔ binom wɔ hɔnom a Wala pong nakasulat na record. wɔnom sene atoro nyame na gumawa. Basahin natin yung ɔmantwerɛ sɛ hwan na wɔdi nkan sene atoro nyame mama yɛnkenkan Psalms 115 na wɔn nyame yɛ ayon. Yun po palang mga Diyos-Diyosan abosom huhuo kamay ng mga nipa nsa no wɔ adwuma ano nti basahin natin ang 17. abosom ɛyɛ nipa nsa no wɔ adwuma mama yɛnkenkan Acts 17 verse 29 Isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng na ɛnam sɛ yɛyɛ Nyankopɔn abusua nti ɛnsɛ sɛ yɛsusu sɛ Nyankopɔn tebea te sɛ sika anaa dwetɛ anaa ɔbo adwene a Tao talaga po ang onipa de ne nyansa ne n'adwene adi kalinuhan ng tao. Hindi po gawayan ng mga unggoy, hindi gawayan ng mga bubuyog o kaya hindi ginawa onipa de ne nyansa ne n'adwene na adi mga bubuyog. ɛnyɛ nnoe na ɛyɛɛyɛ Gawayan ng mga anyo-anyo ɛfiri sɛ Mga langgam mfɔtea ne ntatea no anay, nakakapagtayo yun ng mga wɔmotumi si wɔn ankasa fie gawa po ng langgam yun. mfɔtea mpotumi ɛyɛ asi wɔn mo dan Mga tao. yɛn nyinaa yɛ ntatea adwuma nanso abosom ne a yɛaso no deɛ yɛ nipa na ayɛ nti yɛantwerɛ sɛ hwan na wɔdi nkan sene abosom Na gumagawa niyan. Kagaya nung mga panday tanso sa panahon ni Pablo. Basahin natin yung gawa ng mga apostol. Pakinggan niyo po ito, kapatid. 9:24. Sapagkat may isang taong nagngangalang Demetrio, panday pilak, na gumagawa ng maliliit na dambanang pilak ni Diana, ay nagbibigay ng hindi kakaunting hanap buhay sa mga panday. Na sila'y kanyang tinipon pati ng mga manggagawa ng mga gayong gawa at sinabi, "Mga Ginoo, talastas ninyo na nagsisiyaman tayo sa hanap buhay na ito. At inyong nakikita at naririnig
na hindi lamang sa Efeso kundi halos sa buong Asya ay nakaakit ang pablong ito at naghiwalay ng maraming mga tao na sinasabing hindi raw mga Diyos ang mga ginagawa ng mga kamay. Sila kay Pablo, ang isa sa manggagawa niyan si Demetrio eh. Kaya ayoko ngang magbigay ng pangalang Demetrio sa mga apo ko eh. Kasi isa sa mga nakarecord sa Biblia, yung Demetrio na yan panday panday gumagawa ng mga maliliit na pilak na dambana ng Diyos-Diyosa ng mga taga-Epeso na si Diana. Yung Diana na yan, Diyos-Diyosan niya ng mga taga-Epeso. Ayoko rin magbigay ng pangalang Diana sa mga nanghihingi sa akin ng pangalan para sa kanilang mga anak. For their children. But it's not written in the Bible who first used or who first made these false gods. But one thing we can be certain is that yung ideya ng Diyos-Diyosan, kauna-unahan yung ideya. Yung Agsibabi ni penya adwene free yese wobesne aturo nyame no. Sa adwene free bonsam siya ang nag-uudyok sa tao na sumamba sa ibang mga Diyos. Inihihiwalay niya. Everso wano no wo Nyankopɔn tamfo. Wano na wajiji nipa se wano monsum aturo nyame. Ono na wo ma nipa mani free wo Nyankopɔn ho. Ono na wo kyerɛkyerɛ nipa se wano monsum abosom. Anti aturo nyame no yenum ya honhom afiri bonsam. Afiri se wanum te wo Nyankopɔn so watua onua. Bonsam pese wo te Nyankopɔn so watua nti wo da nipa mo wasom abosom. Afe mama yenko Lawak City ne Onuabarima recurrence. Nandito pong ating isang bisita, Afre Lawak City. Na yehoho ba ko wa ha no oye kabrekyere ni oye dunsini. Kaso wo bisa ne nsɛmmisa. Masɛmmisa ne sɛ Afre Cain Abel nom so wa mo nyinaa yɛ mmarima. Ba ne sɛ na wɔn mo dɔɔso abra mo miru nyinaa yɛ mmarima. Onua wa kunu nipa bɛdɔɔso a Afre ɛmaa ne mmarima mmaa ne mmarima na ebetumi awama nipa dɔɔso wɔ asase ani. Daso nye Adam ne enye Cain ne Abel nko na Adam wo ye. Genesis 5 verse 4. Na efia Adam edi ye ne ye fincha hadio kron na wotwe owo mamerima me papa edi efia edi osia owo merima ensia wo ma mienu ndo pa treze Adam fincha ha nkron no ode tena ase no wanwo ba mema nkron wo wo ye. Na se unkwa wo ma ye merema nyina de ne ye wo ya berema papa na so eye no kure owo mama ka ho enti Cain yere ebi ye na eye ni nua ba every se na ni papa fro biara ni wiase sa ba na je wo mo nko a o ma ye nkenkan Genesis 3 verse 20 na Adam to ne yere din ha wa frese wono ne atiasefo nyina na tandaan mo kapatid. Sabra ni pe biara tie asie no. E pe biara wa tie asie bia ye Eve ba. Ya fre Hawa se Hawa every se wa ya tie asefo nyina maame. Ye ne manu yie ma wo nsɛmmisa wo Onuabarima. Afei ma ye nkɔ Pasig City. Ye ho wodi kan no nie. Brother Denstro Samento. Mama Mwadwo. Masɛmmisa ne sɛ yebetumi akan afiri Kronkron mu sɛ Kristo na wɔte ase ansa na yɛbɛbɔ wiase a na adanse bɛn na kyerɛ Onuabarima yɛ da wase wasɛmmisa ne sɛ bibi wɔ hɔ edi adanse sɛ na wɔte ase ansa na yɛbɛbɔ wiase na ɔno amu na ɔkan yɛn kenkan John 17 verse 5 na afei agya
animuonyam a mewɔ no wo nkyɛn ansa na wɔbɔɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wo nkyɛn. Ɛno ne no. Ɔse Agya, fa animuonyam a mewɔ no wo nkyɛn ansa na wɔbɔɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wo nkyɛn. Ano nti Kristo bago pa ang sanlibutan ay naging gayon. Onya n'animonyam firi Agya no nkyɛn ansa na ɛbɛbɔ wiase. Yɛwɔ twerɛnsɛm dodoɔ no a na ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu a ɛkyerɛ n'ase a wɔteɛ ansa na yɛba bɛdane nnipa. Ɔma yɛnkenkan John chapter 8 verse 40. Na afei, mohwehwɛ me akume. Me a maka mo nokore a mate no Nyankopɔn nkyɛn no. Yɛn deɛ Abraham anyɛ saa. Abra Yudafoɔ no yɛ wɔn ma yɛn sɛ nkɔm bɛku no anom bɛsi no aboɔ no. Awurade Yesu Kristo ɛka asa afei deɛ mohwehwɛ me akume. Me a maka mo nokore. Ni amaka mo nokora mete no Nyankopɔn nkyɛn no. Yɛn deɛ Abraham anyɛ saa. Ɛno nti ɔka biribi akyerɛ yɛn a Abraham anyɛ. Ade kyɛ wɔka sɛ deɛ moyɛ no Abraham no anyɛ saa. Wɔhunu sɛ binom pɛ sɛ wɔkum, pɛ sɛ mukum me. Ayɛ onipa wɔka mo nokore. Abarima wɔka mo nokore mo pɛ me akume. Ɔka sɛ afei. Deɛ wɔka sɛ mo pɛ me akume no saa abrɛ no wada ne ho adi wɔ honam fam. Yɛnkenkan Philippians 2 verse 5. Philippifoɔ timienu nkyɛmu nnum. Ɔma adwene a ɛwɔ Kristo Yesu mo no ara ntena mo mu bi. Ɔno na ɔwɔ Nyankopɔn tebea mu deɛ nanso wɔanyina so ketee sɛ ɔne wɔ Nyankopɔn sɛ ana wɔne Nyankopɔn yɛ pɛ. Na mmomɔtoo ne ho mpan faako watebea too ne ho so. Dane wɔ nipa nsa so. Ɛyɛ ade a mu da hɔ. Ɛwɔm sɛ ɔwɔ Nyankopɔn tebea mu deɛ nanso wɔanyina so ketee sɛ wɔne wɔ Nyankopɔn yɛ pɛ. Na mmomɔtoo ne ho mpan faako watebea too ne ho so. Dane onipa nsa so. Anti ono obedane odane enipa ensa so enti abra wada ne ho adi wo honam no aka se mo pami akume ye waka mo no kore no na ye Abraham enya sa bakit hindi ginawa ni Abraham yun? Sabi niya basahin natin ang 8. Na so Abraham anya sa Abraham mapenso no na wanya meda ne ho adi wo nipa ni pedua mu ye yenken kana somafo nwuma atidu nso nkyemu aduonu nkron na mo agya Abraham hunu me no na neje ana Yudafo ne se ne wunya ni mfirinhyia aduonu mpo na yɛdan na wohunu Abraham Yesu se won se mereka akyerɛ mo nokrem ampa ara se Abraham enya maaye no na mewo ho yene ni wo pese wo te Abraham enya sa ɛdeɛn na Abraham wanyi kaya hindi pala ginawa ni de Yudafo no ye no wɔn pese wo kum no Abraham anya sa awrese mo agya Abraham ehunu mena no na neje ante Yudafo no kan se wonya mponi efihyadio aduonu mu ye den hunu Abraham na Kristo anu yie ne sen ase no kora mesemo se Abraham enya maaye no na mewo ho paano in-translate yan? Your father Abraham rejoiced to see my yanken kan no say mo agya Abraham ho sane no se wo behunu meta na wo huni na neje na Yudafo ne se no se wonya ni mfirinhyia aduonu mpo na ye den na wo hunu Abraham na nokre mereka mama hunu se Abraham nya maaye no na mete yase katanungan ng kapatid na umiiral na ba si Kristo ubisa me sa Kristo ti yase salaman ang sabi sa Biblia bago pa nilikha ang daigdig sabi po sa Biblia
bago pa ipanganak Twerɛ Kronkron sɛ ay ako nga sa Biblia. Abraham yɛnya ngo no na mewɔ hɔ. The absolute truth is that I was Nokore mmerɛ ka mo nokore ampa ara sɛ bɛte ase ansa na yɛbɛwo Abraham. Intindihan po natin kapatid na nung si Kristo'y nagkatawang tao, gusto siyang patain ng Ano nti sabi niya, deɛ na Kristo ɛka bra wɔda ne ho adi wɔ honam fa mu no na Yudafoɔ no pɛ no waku no. na taong sa inyo'y nagsasaysay ng Ɔka sɛ mopɛ me akume na aking narinig. me a Ito'y hindi ginawa ni maka mo nokora mete frɛ agya no nkyɛn. hindi ginawa ni Abraham yun. Na Abraham deɛ wanyɛ yi Natuwa siya. deɛ moyɛ yi Abraham anyɛ afiri sɛ Sinasabi ko sa ohunu me na Yudafoɔ no sɛ wonya ni mfirinhyia aduonum na ay ako nga. wɔse Ibig sabihin, bago wahunu Abraham. Abraham enya mmaeɛ no na mewɔ hɔ. bago Abraham enya mmaeɛ no nauna na siyang na yɛwɔ me dada. Sino Ɛno naman nti ang anak? Sa dos yɛwɔ no ansa na ng Adam reba Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng na wɔsɛ mɛka no deɛ wɔhye. ikaw ay aking anak. Sa Awurade araw na asɛm ito sɛ ay ipinanganak kita. ayon, sa araw na ito ay me na mawɔwɔ nnɛ sasaysayin ko ang pasya, sabi ng talata. na mɛka no deɛ Awurade ahye. Sa araw na ito ay Mɛba ne wo. kita, sabi ng Me na mawɔwɔ nnɛ. sabi niya. Sino ba yun? Awurade na wɔsi. Patro ng Hebreo. At sino man ay hindi tumatanggap Na Hebrews sa 5:4 sarili ng karangalang ito. Liban ase na na obiara Diyos na gaya ɛmfa saa nidie no ɛmma ne ho. si Kristo man ay hindi Gye Aaron. nagsasari sa kanyang sarili upang maging dakilang saserdote. Na saa ara nso na Kristo Sa kanya ay nagsabi, anhyɛ ne ho animuonyam sɛ wɔbɛyɛ wɔsafopanin, na mmom deɛ wɔka kyerɛɛ no sɛ ngayon. mɛba ne wo, me na mawɔwɔ nnɛ. Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak, ikaw ay aking Na Kristo sɛ me na mawɔwɔ nnɛ, mɛba ne wo, me na mawɔwɔ nnɛ. ipinanganak ng ama ang Kristo. Da bɛ na yɛnsiiɛ Ang mismong ama ang yɛwoo no ansa na Alam po ba na agya no woo Kristo 34 ansa na bɛbɔ wiase. Agya no ankasa mu na ɔwoo no. At bumaba. Sino ang pumisa ng hangin sa kanyang mga dakot? Sinong nagtari ng tubig sa kanyang kasuotan? Sinong nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan? At ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman? bago pa pala itinatag ang lupa ay Hwan na wɔafrɛ kɔ soro na wasaneɛ? Hwan na okura mframa wɔ ne nsam? Hwan na wɔbɔɔ nsuo ano boa ntoma mu? Hwan na wɔde asase no nyinaa sisi hɔ? Sɛ wonim a, ne din de sɛn na ne ba ne din de sɛn? ng kanyang anak. Deɛ wɔde asase fapem too hɔ, ne din de sɛn? Na ne ba ne nso din de sɛn? Ay meron na pong tinatawag na anak ng Diyos. Mpo tete nyinaa no Sabi ni Juan, na 14 ng Juan. Basahin natin. yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn ba. John 1:14 At tumahan sa gitna natin. ase At nakita namin na asɛm no bɛyɛɛ honam. kaluwalhati ang gaya ng Na asɛm no bɛyɛɛ honam na wɔbɛsoɛɛ yɛn mu na yɛhunu n'animuonyam sɛ agya no ba ɔwoo nokorɔ animuonyam na adom ne nokorɔ ayɛ no ma. Gaya ng Na sa bugtong ng ama. Yung yɛhunu Awurade animuonyam. Kaya nga bugtong na anak ng Diyos eh. Kaya po nangyaring bugtong siyang anak ng Diyos, siya lang ang kaisa-isa Ɛnkyɛ wɔkaa sɛ ne dɔba ɔwoo nokorɔ ng Diyos. adenkyerɛ sɛ wɔno pena na wɔte ase saa berɛ no a Onyankopɔn woo no wɔ. Adenkyerɛ awerɛ sɛ Onyankopɔn no wankasa mu ɛna woo no. John 1:18 obiara ahunu Onyankopɔn pɛn. Gye Nyankopɔn a ɔwoo nokorɔ a ɔtwerɛ agya no kokom. Nasa sinapupunan siya ng ama. Kaya sabi ni Juan, Na nang pasimula ang berbo na ɔwɔ agya no kokom ɛberɛ a Yohane ɛkaa sɛ ɛfiti yɛaseɛ na asɛm no wɔ hɔ na asɛm no yɛ Onyankopɔn. Ɔno na mfiti yɛaseɛ na ɔne Onyankopɔn wɔ hɔ na ɔwɔ agya no kokom. Na nokorɛ ɛkyerɛ sɛ wɔno wankasa mu mpo firi agya no mu no. Te sɛ Eve ɛfiri Adam mu. Ɔfiri te sɛ Eve ɛfiri Adam mfin mpadeɛ mu no. Tapos iniluwal ng ama mula Na sa kanyang sinapupunan.
Agya Nyankopɔn wo wo no free ne kukum. Ang tawag sa kanya ngayon, bugtong ng ama, anak ng ama. Na O anong katunayan yan afei wawo ne ba yɛfrɛ ne sɛ ne dɔba koro. nakasulatan na yang Ɛdeɛ na ɛdi ho adanseɛ sɛ sa ama. Basahin natin ang na ɔwɔ hɔ no mansa na yɛba bɛ awo no. Yɛn ne wɔtwerɛ nsɛm kronkron mɔma yɛn kenkan Yohane nwoma edi kan eti dumiɛnsa nkyɛmu mmiɛnsa. Na Yesu nim sɛ agya no de nneɛma nyinaa hyɛ ne nsa ɛne sɛ wɔfiri Nyankopɔn nkyɛn na wɔrekɔ Nyankopɔn nkyɛn nti wɔfiri Nyankopɔn nkyɛn nti sɛ nipa firi fam dɔteɛ mu na wɔbɛsane akɔ dɔteɛ mu nanso Kristo deɛ ɔfiri agya no nkyɛn wɔbɛsane akɔ agya no nkyɛn ɛfiri sɛ wɔ Nyankopɔn no ara mu ɛna wo Kristo ɔfiri agya Nyankopɔn koko mu ɛna sɛ yɛbɛte aseɛ wɔ nua yɛn no ase kyerɛ ne sɛ mpo ansakra na ɛbɛbɔ wiase no na wɔn no wɔte ase dada ɛfiri sɛ ɔfiri agya no koko mu na wɔbaeɛ yɛn ne ma no yie ma wɔn nsɛmmisa Onuabarima Daniel. Na brother Eli Ntɛmpa no wɔka ase na ɔwɔ agya no koko mu sɛ yɛn ɛwɔ Yohane nwoma ti baako nkyɛmu dunwɔtwe. Ɛyɛ nkyɛmu dunwɔtwe mesrɛ bɛtumi akan ne bi wɔ ama me. Ase obi hunu wɔ Nyankopɔn pɛn. Ɔba wɔwɔ no koro no wɔtwerɛ agya no koko mu ɔno na wayi no adi akyerɛ. Yɛn ne twerɛ nsɛm a ɛyɛ wɔkenkan yɛ na wɔkaa sɛ agya no na ɛwɔ no na wɔsɛ ɔwɔ agya no koko mu ɛnti na ɛno kyerɛ sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ awode yɛ anaa Onyankopɔn wɔ awode yɛ ɔno nso ɔwɔ awode yɛ sɛ wɔba awode yɛ onua ma yɛnte aseɛ sɛ yɛka sɛ wɔ Nyankopɔn koko mu a yɛnde na awodeɛ sɛ de wɔba wɔ awodeɛ no o. Pero ang nakalagay po sa Griego, yung bosom. Ebetumi aka sɛ ɔba awutwa ɔba awutwa ɔba awodeɛ yɛ na awodeɛ nanso Yesu nanso Onyankopɔn deɛ ɔsɛ ɔwɔ kokoma na ne ba ne dam. Abraham nso na ne mma mpo gu n'asene mu yɛn kenkan Hebrews 7:5 na wɔn a wɔfiri Lewi mma mu nya asɔfodwuma no nso wɔ ahyɛdeɛ bi sɛ wɔnyɛ tutusuo dudu sɛdeɛ mmara no teɛ wɔ ɔman no mu ɛne sɛ wɔn nuanom a wɔn nso wɔfiri Abraham asene mu no nkyɛn. Aha ne yɛsɛ Abraham asene mu nti Lewi mma no wɔn firi Abraham asene mu wɔn ankasa wɔn firi Abraham awodeɛ mu na mo wɔ Abraham asene mu bahuno nti Onuabarima wonim ama ɛwɔ awodeɛ na deɛ wɔka ne yɛ nokore material na chromosomes para makabuo ng isang tao na yung nanggagaling sa lalaki nanggagaling awo mo ahyɛnsodeɛ no a free ɛyɛ saan nanggagaling yung kanyang procreate enipa mu no wɔbarima no wɔ baa doon nagpo-produce ng ng sperm cells deɛ ma yɛtumi de wo nipa no wɔ baa ne wɔbarima ho nsuo na ehyiam na atumi yawo nipa na bɛyɛ mfirinhyia hanan ɛna na Lewi mma no wɔwɔ Abraham asene mu afei agya no ɛberɛ a ɔwoo ne ba no ɛfiri agya no kukum ɛnyɛ uterus anaasɛ na wotwaa mu ɛnyɛ hɔnom na Kristo firi sɛ wɔwɔ kasa afa wotwaa bi ho nyɛmɛmɛ deɛ mɛsɛ wɔfiri agya no kukum menkaa sɛ mena mekaa sɛ na ɔwɔ na wodeɛ mu yɛn ne yɛ Yohane ne nsɛm mesrɛ mɛbɔ me so boɔ mɛde yɛkan na mɛkan akyerɛ wo kyerɛ na mɛkyerɛkyerɛ no mamu akyerɛ wo no sɛ deɛ wɔatwerɛ seɛ wɔ Tagalog kasa mu sɛ awodeɛ no Tagalog kasa yɛse yɛ awodeɛ ɛnyɛ awodeɛ yɛfrɛ ne kolkos ayɛ Tagalog kasa no yɛse na pupu na ɛnyɛ me na metwerɛ na wona wo sɛ matris na wona wo sɛ yɛ awotwa asɛm sɛ na pupu na no saa na ɛteɛ wɔ Tagalog kasa mu
Rafoka sa ni yesi agya no kukum. Ngayon sabi niyo matris. Ano te Tagalog kasam ni yatra siyase sa napupulan o se uterus. Sabi naman ang English, bosom. Ang sabi naman O se Tagalog kasam sa napupunan. Rafoka sa ni bosom. Ayaki kasam ni kukum. na ibalik sa aking anumang kahit Ano ti uni haubiara. sabi ko lang po yung nasa Biblia. Salamat po, brother. Kasi ang banggit nyo, pinanganak dito Tadawa si Brother Eli. ng Diyos. At si Panginoon si Tete Kristo, galing Ang sa wakasa na na mawuunde. Diyos. Awurade Yesu Kristo. Kasi ang sinapupunan, hindi ho talaga sa loob ng katawan ng Diyos ang ibig sabihin, kundi nasa gitnang parte ng katawan po ang sinapupunan. Tama po ba yun? Yung nasa parting gitna? Yun po ang bosom. Kasi infini. Yung pong pagkakabanggit ng bosom sa Biblia kasi kapatid, kung ating Asam kukumuno. titignan sa wikang English, yung bosom, sa kahulugan po niyan sa pinakamahuhusay na diksyonaryo. Pagka po lalaki, yan po'y dibdib eh. Yan ay dibdib eh. For men, that's the chest of the man. Yun po ang preferred meaning ng salitang That's the preferred meaning of the word bosom, the chest of a man or a woman. Bema bo. Na wabadi ne de ye de wahin. woman's breast. Oba Bosom is a woman's breast. The breast oba mpo so oba so wo kukum. Oba de ye ne no. po, miski pala sa babae, sa diksionaryong English, hindi rin matris yun. Ano ti Bosom sinapupunan yung breast. ano ti atwerɛ kronkron mu no. Yun po ang sabi sa Oba diksyonaryo ng mga yanka so oba ne ye kukum. Oba de oba eni bo. Oba wo no fo bema na wo bo. Biblia natin kukunin. Arati Twerɛ Kronkron mu no ohwɛ Nyankopɔn ne nsɛm no wɔ John 13 verse 3. Ase na Yesu nim sɛ ofiri Agya no nkyɛn, ɔbɛsa ne akɔ Agya no nkyɛn. Adwene a edi kan wɔ Kristo ne tebea wɔ mu no sɛ ofiri Agya no nkyɛn. Ebi Agya no kukum kufa kopɔte no wontumi nkyerɛkyerɛ yɛ nim bɛbɛ kopɔte na Kristo hyɛ ansa na Agya Nyankopɔn bɛwo no. Wonim onua Twerɛ Kronkron no menkan biribi saa da sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ nkotodwe menim sɛ wahunu bi dade a menim sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ ani ɔwɔ aso ɔwɔ hwene ɔwɔ akoma ɔwɔ nsa tea makan ɛresɛmmerɛ nsɛm du no yɛde Nyankopɔn ne nsa tea na twerɛeɛ yɛnum ne Nyankopɔn akɔ a yɛde ama wɔ Twerɛ Kronkron mu ɛne yɛsɛ Nyankopɔn kukum ɛno nso yɛ wɔ Nyankopɔn n'akɔ no baako a yɛaka ho asɛm nanso kukum no yɛnim kuku no fa kopɔte Agya no kuku ne hyɛ ɛresɛ sɛ yɛbɛdwene sɛ nipa a woyɛ bɛrima na wohwɛ wo ho sɛ wo bo nie nipa wɔ wo bo ɛna abɔfra nipa bɛrima deɛ nipa woyɛ nipa bɛrima abɔfra ntumi mfiri wo bo mu mma ɔbaa bɛrima ani awo deɛ yɛ nipa mɛrima no yɛni awo deɛ Twerɛ Kronkron no sɛ efiri Nyankopɔn kukum nti mɛmɛ yere me sɛ kenkyina gya menka sɛ Nyankopɔn wɔ awodeɛ sɛ wɔba Nyankopɔn nka sɛ ɔwɔ awodeɛ nti mesrɛw me nso menka sɛ ɔwɔ awodeɛ nti menim sɛ wahunu biribi saa wɔ Twerɛ Kronkron a Twerɛ Kronkron baabi a no yɛaka sɛ Nyankopɔn wɔ awodeɛ sɛ ɔba deɛ ɛna wosan so kaa sɛ Yohane nwoma no mu no Kristo nso yɛ Nyankopɔn asɛ na asɛm no yɛ Nyankopɔn nti saa na ɛba bɛyɛ Nyankopɔn mmienu anaa wasɛm saa na nwanwa sɛ menim sɛ yɛn firi adwene bi a ɛyɛ ɛdwendwene nsɛm na yɛ hwehwɛmu ho ɛyɛ hwehwɛmu mu onua yɛwɔ tebea ahodoɔ pii a yɛkan afiri Twerɛ Kronkron mu sɛ wobɛkae a Kristo yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn ɛno nti a mɛka sɛ Kristo tebea ahodoɔ bebree mu no ɔno nso yɛ Nyankopɔn ɛfa to Hebrews 1 verse 8
tungkol sa anak ay sinasabi. Gya no na wɔka yɛn. Tungkol sa mga anghel sinasabi niya, ang mga anghel niya hangin at ang kanyang mga ministro. Na abɔfoɔ no sɛ, ɔka no abɔfoɔ no ho sɛ, abɔfoɔ yɛ ahonhom. Ɔyɛ n'abɔfoɔ mframa ne n'asomfoɔ gyaframa. Nanso, ɛnyɛ ne ba no na ɛrekasa wɔ, gya no na wɔrekasa wɔ ha yi. Ɔsɛ ɔba no ho deɛ ɔsɛ, Onyankopɔn, w'ahen wɔ hɔ daapem, daapem. W'ahenni poma yɛ poma ɛtene. Verse 8. Verse 9. Wodɔ ɔtenenee na wokyiri amumuyɛ. Enti na Onyankopɔn. Enti na Onyankopɔn. Onyankopɔn de ahosan ngo asrawoɔ asene wɔ mfɛfoɔ. Hwɛ Onyankopɔn no amu na wɔka kyerɛ ne ba no sɛ, ang sabi po ng Diyos tungkol sa kanyang anak. Na Onyankopɔn de wɔka fa ne ba no ho nie. Ɔsɛ na wɔba no ho deɛ. Ɔsɛ Onyankopɔn w'ahen wɔ hɔ daapem, daapem. W'ahenni poma yɛ poma a ɛtene. Arunti wobɛka sɛ yɛn bɛyɛ nyame Nyankopɔn mmienu anaa? Sɛ agya no yɛ Onyankopɔn, ɔba no nso yɛ Nyankopɔn. Onua wonim. Honhom fa mu no, ɛne berɛ suo mu no. Honhom bɛtumi a wo honhom. Honhom so tumi wo. Ang ipinanganak ng laman ay laman nga, at ang ipinanganak ng espiritu ay espiritu. Mama yan kenkan. De wofre honam mo wono ne yo honam. Makakapanganak, lalo na pong makakapanganak ang espiritu, kapatid. Kasi sabi nasa honam betumi a wo honam wa. Laman nga ang ipinanganak ng espiritu ay espiritu nga. So ang espiritu na de wofre honam mo wono ne yo honam. Ang ama kung tawagin sa Biblia, ama ng mga espiritu. Anti your friend say aya honhom agya everse agya no betumi awo honhom betumi awo ay espiritu nga sabi. Na de wofre wo honam awo no ne ye honam. Na de wofre honhom awo no ne se ye honhom se de Awurade Yesu Kristo sie. Ang laman nanganganak. Anti honhom so Kapanganak nga ang espiritu. Doon sa awit po, ganito ang sinasabi doon, kapatid. 94:9 ng awit. Siyang lumikha ng pakinig. Verse 9 of Psalms. Siyang lumikha ng mata. Hindi ba siya makakakita? He that planted the ear, shall he not hear? The Bible is asking a question. It's easy to answer. He that planted the or Onuabarima. Ane Onyankopɔn betumi Onuabarima. Yene botaye nche wotumi bo nipa ni bo nipa so afiri wonu wa mu ni se de se ti asem. Yo ba ni no ono na wo Onuabarima ye nipa yo wa ni. Ena ya bo ani fufuro nso. Se camera no eye ni. Afiri se wotumi ye camera na so wa ni. Wa wonu se Onyankopɔn Onuabarima bebo ani amaye. Wa ba wo de. Nanso wono na wonu se de se wo. Abra wo de woni bi. Eroti Onyankopɔn anya dene ma Onyankopɔn se wo bewo. Na so wono atumi aba oba wo de a. Ona wontumi wo. Osi wahunu obi a woni ani obebo ani ama wo da. Onyankopɔn wa ani nti na watumi abobi ama wo. Na Nyankopɔn atumi aba oba wo de abra wonim se de onim se de yese wo anka watumi aba wo de ama wo ba. Enti de nkrofo Catholic fo keka se eye Nyankopɔn maame ye Maria o ma dwene na enye Nyankopɔn oni maame honhom kura betumi a wo onua se wo Nyankopɔn awo a e betumi agye no kura no atum se Kristo wo Nyankopɔn a wo no ono so ye Nyankopɔn te se nipa enipa wo hwe obi kura na anim kura anya fe nanso wawo enipa na wo no ye we bi mo no mo a ye wo won mo hwe won mani mo mani mu se nipa ni ayamin mo be efa ne se elephant man na ni mu se wo so no aso ye nipa
yung ano ng elepante, yung Ever say, Omo yin sene no no mo no what is us no that's why nipa. Ever say Abraham ne ma me yin sene no ne ma mewe aye elephant task or we osono ho enwura bi. Nti ya wo no wa ye se wo so. No animu se wo so no. That's why nya wo so no. Na so mente se wo so no bi kasa pen. Elepante, wala pa ako nabalita ang nagsasalitang elepante. Ang Diyos nung mga anak, alam nga naman. Media mente sa was no biya kasapen. Sa sinapupunan niya, tapos sasabihin natin. So, Onyankopon na wo bi, na Onyankopon ba wo awie, na waka se di Onyankopon awo no no nye Onyankopon. Kristo ya friend Onyankopon what Twerɛ Kronkron no tebea bebree mu. Ohawo bi animu na yensu ntia na kore no se agya no ba. Honhom na awo no. Sabi ng Ama kasi, Mama yenye no nisa wo Onyankopon adentira. Ever say Onyankopon say meba ne wo me na ma wo ne. Hebrews 1 verse 5. Ay magpakailanman. Na waba no ho de wo say Onyankopon wa hen wa wo ho da pem. We ni de Onyankopon ka fa ne ba no wo fra ne ba ne mpo se Onyankopon. Yene de agya Onyankopon kan na enche mu wo twene so eno so ma kyerɛ ase yi ase na waba no de Onyankopon wa hen wa wo ho da pem no sene san kyerɛ ase no mo keka se aye ahen wa na ye Nyankopon ever say Kristo intumi nkotena wo Nyankopon so wa bɛka se wa hen wa ye Nyankopon eye niyamo ho se wa bɛtena wo Nyankopon ho na wo Nyankopon nya ahen wa wo Nyankopon so wo na hen wa ana Kristo so wo ahen wa wo Nyankopon wo na hen wa na Nyankopon bi so wo na hen wa wo te agya Nyankopon se ni fa so yenka se wo Nyankopon na ya hen wa no wo Nyankopon nya ahen wa yenka Hebrews 8 verse 1 Hebrew na ensema yare kai mutitire ni ya wasa wasafo penin a bokot na tumi kase ahen wa no nifa osoro na ahen wa kase no nifa so wo osoro ahen wa kase no ahen wa kase bisi ho na de si ahen wa kase ne nifa so wo no ena ye Kristo ahen wa ana Kristo agya Ankotena we Nyankopon so Kristo ntena we Nyankopon so yankan Psalms 110 verse 1 Awurade asema wo se mmerɛ ne yetina menifa nkosi se mede watamfo baye wo nana sentia so Awurade ka kyerɛ Kristo se David ka se Awurade asemi wura se tena mensa nifa nkosi pem se mede watamfo baye wo nana sentia so ye niemo ho ya de genjan se wo bɛka se o ma kyerɛ se se wahen wa ye Nyankopon Profokasa enkyira so man kyerɛ se saa aso wo Nyankopon wa hen wa aso wo Nyankopon wa hen wa wo ho da pem wo Nyankopon wa siesia hen wa ma ne ba no na wo soro Ahinime mu ano nti na sɛ suafo mienu no mo bisa se Awurade sɛ betumi a wo kɔtena wa hen wa so wa ma memma mienu yi ba ko ntena wo nifa na ba ko ntena wo benkum bunim aye ntimi nsi ale kyerɛ Kristo ahen wa no ɛwɔ Nyankopɔn sɛ nifa so ɛwɔ ma nkrɔfo mienu tena Kristo sɛ nifa so ba ko tena Kristo sɛ nifa so ba ko tena benkum so anye yi ahen wa no de si Nyankopɔn sɛ nifa so no ɛna ye Kristo de ye kenkan Matthew 20 verse 20 ɛna Zebedio emano ba Zebedio emano ne na ba ne nkyɛn bɛ koto no na wɔsɔre no ho srɛ ne ho ade ɛna Yesu bisa no sɛ ɛdeɛn na wɔpɛ oboa sɛ no sɛ kama memma mienu yi ba ko ntena wo nifa na wo ba ko ntena wo benkum wahenie no mu na Yesu boa sɛ wɔn sɛ munim de ye mo bisa munim de mo rebisa Oba munim de wore bisa adentra memmete Nyankopon sɛ nifa so mete Nyankopon ahenwan sɛ nifa so na wo pɛsɛ o ma mienu no ba ko ntra me benku na ba ko ntra me nifa so eba sa ne
Pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako at narito ang isang pintong bukas sa langit at ang unang tinig na aking narinig na gaya ng sapakakak na nakikipag-usap sa akin ay sa isang nagsasabi, "Umakyat ka rito at ipakikita ko sa iyo ang mga bagay na dapat mangyari sa haharapin." Pagdakay na pa sa espiritu ako at narito may isang luklukang nalalagay sa langit. At sa ibabaw ng luklukan ay may isang nakaupo. And he that sat was to look upon like a jasper and a sardine stone, and there was a rainbow round about the throne in sight like unto an emerald. And round about the throne were 24 seats, and upon the seats I saw 24 elders sitting, clothed in white raiment, and they had on their heads crowns of gold. And out of the throne proceeded lightnings and thunderings and voices. And there were 7 lamps of fire burning before the throne, which are the 7 spirits of God. And before the throne there was a sea of glass like unto crystal, and in the midst of the throne and round about the throne were 4 living creatures, full of eyes before and behind. And the first beast was like a lion. The first living creature was like a lion, and the second like a calf, and the third had a face as a man, and the fourth living creature was like a flying eagle. And the 4 beasts had each of them 6 wings about him, and they were full of eyes within. And they rest not day and night, saying, Holy, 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 Lord God Almighty, which was and is to come. And when those living creatures give glory and honor and thanks to him that sat on the throne, who lives forever and ever, the 24 elders fall down before him that sat on the throne, and worship him that lives forever and ever, and cast their crowns before the throne, saying, Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for thou hast created all things, and for thy pleasure they are and were created. Now go to 5:6. And I saw, and I beheld, and lo, in the midst of the throne and the 4 living creatures, and in the midst of the elders, a lamb is standing as though it had been slain, having 7 horns and 7 eyes, which are the 7 spirits of God sent forth into all the earth. Therefore the setup in heaven was shown to John. There was a throne, and then there were 24 thrones around it. There were 4 living creatures. John saw the setup in heaven, and it's not only John who have seen that. John saw in front of the throne there was a lamb standing. In the book of Acts, there was this event when Saint Stephen died. Let's read Acts chapter 7, verse 55. But he, being full of the Holy Ghost, looked up steadfastly into heaven and saw the glory of God, and Jesus is standing on the right hand of God. Jesus was here standing at the time when Saint Stephen was being killed. Makano wa Kronkon mo say, Yesu wote Nyankopon ensa nifa so. Ana wo mesa wote ho. Na so wo si yekum Stephen na wa hwe obesori. Ever say, no jina Nyankopon ensa nifa.
a hen one enim ana adwamane gina hen one enim yenu sɛ sɛ adwamane yɛ Kristo nanso abra wɔ foro kɔ soro no Kristo foro kɔ soro no abra wɔ kan nsɛmpa no wɔ asase so wiye no Twerɛ Kronkron sɛ Kristo akɔtena wɔ Onyankopɔn nsa nifa so na sɛ wɔfa baabi wɔsɛ ogyina hɔ a ɔnte Nyankopɔn so wɔte Nyankopɔn nsa nifa so dara so na sɛ wo kan baabi si wogyina hɔ a wonyina Nyankopɔn so wogyina Nyankopɔn nifa so saa na hyehyɛ ne tɛ wɔ soro nti wɔnua wɔhwɛ na wɔdwene ho a yɛtumi nka sɛ kasa nkyerɛ aseɛ ne sɛ ɛyɛ wahenwa yɛ Nyankopɔn daabi Nyankopɔn nya ahenwa ɛna yɛntena Nyankopɔn so ɛbɛyɛ nneɛma ho kɛseɛ nkyerɛ wɔ buo sɛ Kristo bɛtena wɔ Nyankopɔn so ahenwa no ɛwɔ ne nsa nifa so sɛdeɛ wɔaka no wɔ Kolosifoɔ nwoma mmiɛnsa nkyɛmu baako no sɛ ɛnti sɛ moanya ne Kristo anyane a monhwehwɛ deɛ ɛwɔ soro deɛ Nyankopɔn te hɔ wɔ Nyankopɔn nifa adeɛ Kristo te hɔ wɔ Nyankopɔn nifa Kristo wɔte Nyankopɔn nsa nifa so ɛnti Kristo ɔno nso yɛ Nyankopɔn nnwom eti hɔ deɛ wɔtwe nkyɛmu dunson ɔsɛ fa wɔn nsa yɛkasa Yesu mpo yɛ nipa fa wɔn nsa kata wɔ nifa nipa no so wɔ nipa ba a wɔfa no ayɛ wo deɛ pintin ne so saa nipa wɔn si nipa yɛ nipa ba wɔn si Kristo ɔwɔ hefa ɔwɔ Nyankopɔn nsa nifa so wɔ nipa ba a wɔfa no ayɛ wo deɛ a wɔte wɔ nsa nifa so nti Kristo wɔnte Nyankopɔn so ogyina ne ɔte ne nsa nifa so wɔntena ne so ɔno nso wɔ n'ahenwa wɔte so wɔ nti manyi ni da sɛ nkyerɛaseɛ ma pa ne sɛ ɛyɛ wahenwa yɛ Nyankopɔn da bɛdi yɛ begye di sɛ wɔ Nyankopɔn wahenwa wɔ hɔ daapem ne ma no yɛ ma wɔ nsɛmmisa no onuabarima ɛda wase na yɛmu no ebio yɛpɛ sɛ yɛda Awurade ase sɛ wama yɛ n'akwanya pa sɛ yɛne mo ntwe yɛn gyidie ɛne ɛna ɛnso yɛda yɛahoho ase ɛne yɛn nuanom a wɔnom aboa yɛ ma yɛde Twerɛ Kronkron de sua ne mu nsɛmmisa mmerɛ ahyehyɛ soɔ bɔna ɛfiri mmeammea ahodoɔ wɔ wiase a wɔtie yɛn wɔ satellite so ne internet so na yɛgye di sɛ wɔ Nyankopɔn ne ma wɔne na ho mmɔborɔm daakye bi no wɔbɛka yɛn ho ama yɛatie Nyankopɔn ne nsɛm wɔma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpa yɛn nuanom ating minsan pang dito Nyankopɔn yɛde sua no bɛsi mmerɛ kakra yɛde sua no nyinaa bɛsi yɛda mo ase sɛ mode mo ho ahyɛ dwumadie mu bie na ansa na yɛn ntɛm bɛtete yɛ korakora no yɛretɔ nsa afrɛ mo mmra na yɛmmɔ aseda mpa yɛtiawa ɛnsrɛ Onyankopɔn ɔma yɛmmɔ mpaeɛ yɛn agya Nyankopɔn twede yɛ mpɔn ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu yɛda wase wɔ akwanya pa a wɔde ama yɛn yɛgyina yɛhyia wo sɛ yɛbɛsua wo nsɛm yɛda wase sɛ wotenetene yɛn na bio wama yɛn adwene mu abue ama nsɛmmisa wɔ yɛn adwene na yɛn akoma mu yɛda wase sɛ woyi yɛn ntanta nyinaa ano na wɔn nsɛm kronkron ɛwɔ Twerɛ nsɛm no mu atena yɛn akoma mu yɛn nyinaa yɛte aseɛ sɛ yɛwɔ kwan pa bi wɔ hɔ no ma yɛbɛtumi afa so asom wɔ agya yɛda wase wɔ w'adɔyɛ nyinaa mu yɛyi wayɛ yɛkamfo w'anim onyam din kronkron na bio yɛn ntam bɛtete mmerɛ tiawa yi mu wodɔ basɛm na yɛgya yɛn nkwa na yɛn hyɛberɛ hye agya yɛmpa yɛbɔ no sɛ daa to wa so na bɔ yɛn ho ban yɛn firi yɛn ho amanneɛ ne atorankyɛ mu
na yɛyɛ no free yadeɛ Kronkron mu. Etitiriw yadeɛ a yɛgu so ɛgye nipa dodoɔ no a nkwa ɛfiri wɔ ne nsɛm wɔyɛ mmerɛ mu. Agya, yɛsrɛw sɛ ma yɛntumi ntoa so na yɛnya ahoɔdene wɔ nipadua yi mu na yɛn adwene atumi atoa so wasom wo. Yɛsrɛw kae yɛn yɔnko nipa na hyerɛ abusua biara na so amanneɛ nyinaa ano. Yɛsrɛ wo sɛ da adu a wɔdɔ wɔ akoma biara mu na yɛtumi anya asomdwie ɔda biara da a wɔde bɛma yɛn mu na yɛn nyinaa yɛtumi ayɛ w'apɛdeɛ na akwanya biara a wɔde bɛdom yɛn na Awurade yɛtumi de ayɛ deɛ yɛtene bɔne a yɛyɛ tie wo nyinaa yɛsrɛ wo sɛ fakyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no. Yɛsrɛ wo sɛ kae yɛn ma yɛda wo ase wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu di mu. Amen. Mama yɛn nkyɛn. Majesty always to the Father and to the Son, His honor and power, and in the Holy Spirit dwell, glory forever and ever. Mama yɛn yɛn sanka daa nkwa dɔ ne nhyira a tumi wɔ mu a ɛfiri yɛn Agya wɔ soro nkyɛn. Adom a yɛresa ne nkwagyeɛ firi ne Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron mu daa nkabɔ mu ɛnneɛ nyinaa kuma mu hene na ntenetene nyinaa ɛne obi biara a wɔtie wɔn nsɛm kronkron sesi yɛn. Na ebio yɛreto nsa afrɛ mo aba Tete Atempɔn no Awurade mmara nsɛm anaasɔ nkyerɛkyerɛ ase ɛbɛhyɛ aseɛ October bosome da ɛtɔ so 12 afempire ne aduonu baako twɔta anɔpa nondu baako ɛne da soɔ no nsɛm ɔbɛka yɛn ho ama yɛaba abɛtie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm na nkye a ɛkɔma mo nyinaa. Sa bayang pinagpala, bansang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay nito. Tunay ang kalinga, niliwanag na sa mundong nadirinlan, ipinapahayag
sa Diyos ang karangalan. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin. Patunay ito ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hinirang. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI. May pag-ibig, may pag-asa, pananampalatayang gumagawa. Sa mabuhay o mamatay, kay Jesus tayo'y ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hinirang. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI. Ng katotohanan, sumasambang tapat, sumasabay ang Diyos na buhay. Sa isip, sa salita, mabubuting gawa. Kristiyano ako, Kristiyano tayo. First Church of God International. Naririto, alabok na sisidlan, narungisan, may bahid ng kasalanan. Ngunit nilinis mo aming karumihan, puso'y siniglan ng iyong katwiran. Walang saysay, dukha ng sanlibutan. Hinahamak dahil sa iyong ngalan. Ngunit nilingap mo sa iyong tahanan, sa pag-ibig ni Jesus binihisan. Tingin mo iyong palabok na sisidlan, nagniningning dahil sa'yo, banal na katwiran. Tanging pasalamat sa'yo ang maiaalay, dahil inibig mo aming kalipatan. Di masiglan, gintong sisidlan.
katwiran. Tanging pasalamat sa'yo ang maialay. Dahil inibig mo aming talitan. Walang may tutumbas, pag-ibig mong wagas. Alay sa'yo masasalamat na walang wagas. Tingin mo iyong alabok na sisidlan. Nagilinig dahil sa'yo mananagkatwiran. Tanging pasalamat sa'yo ang maialay. Dahil inis mo, dahil nilingang ko, dahil inibig mo. Alabok na sa
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed. Elabonia, Ababa, and Nipaso, no one come a decline. A boy and Bonnie, Ababa, Nipaso, where we am Remun Hokoko. Emuna Nipa, sorry, Etia, one home. A sanya do for the pay, ne to me who come. Na wapako for wapasi wudi Wiase suwenti. Na yarewa hu na kom beba abeje enipa pepem enkwafu wonisem wo Wiase ya fana nyina. Ya shansi ehunu nsɛnkyerɛni maako de aka ya mane hunu a atwa ye hu ahia. Na bone emorosowo ye hunu no emma nyina. Na nipa shansi ya pa no yie. Nanso wonya bi. Na ebro no aso say yebebom aye nipa baako na ebro ye ho ase wasafo Awurade anim mama ye nkwa ye nkotodwa anim na ye mfa ye nkoto sere ento de owotumi se obeje ye enkwa afri ahomone a Wiase sum na ahomone a awosoro honom mama ye mfre Onyankopɔn twede yampon isane ye nma na ye nma emanti ene Wiase mutima muni biara ohwehwe enidasoɔ ne nkwagyeɛ sade yebeya yebenya akomamu asumdwie na enidasoɔ kese a aboroso amanehunu a enipa famu nyina akyire enianom marema ne enianom ma ne yenyonko nipa boma ye gina yensiesie yakoma na yemompaye in prayer. Na makapangyarihan sa lahat. Amang Onyankopɔn. Yɛn Agya a ɔwɔ soro. Awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Yɛn a wonam utumi kronkron so wabɔ yɛn. Agya ɛnɛ yɛn nyinaa yɛba wɔ anim kronkron adigya. Agya yɛda wo ase. Sɛ yɛtumi firi biribiara mu firi da biara wɔ yɛabrabɔ mu. Biara na akwansideɛ pii awɔ yɛn akwan mu. Ɛho pii no atwa yɛn ho ahyia. Nanso Agya yɛtenka se wɔgye na wɔhobanbɔ a wɔde bɔ yɛn nyinaa wɔma yɛn akwanya pa na yɛyɛ w'apɛdeɛ. Yɛda wo ase bebree wɔ w'adɔyɛ nyinaa mu. Agya yɛn mpaebɔ ne sɛ boa yɛn wɔ yɛn nkotosrɛ mu. Yɛsrɛ wo ano yɛawɔ ntoatoasoɔ yi mmɔbɔ. Bɛtitiriw yɛn mmerɛ a yɛwɔ mu yi. Abere a yɛrefa ahokyerɛ ne tebea a ɛdene mu. Yarewa a atwa yɛn ho ahyia na agye nnipa bebree nkwa afiri wɔn nsam. Ohunu wɔn a wɔyɛdeɛ no mmɔbɔ. Yɛsrɛ wo sa wɔn yadeɛ. Kyekyere wɔn werɛ. Wɔn a wɔredi awerɛhoɔ. Wɔn a wɔrete nisuo. Abere a wɔn adɔfoɔ werɛ ahoɔ. Wɔn a wɔwɔ ohia kɛseɛ mu. Wɔn a wɔn ani da so ayera. Wɔn a wɔnni baabi kɔ. Agya yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn ma wɔnyina wɔn nan so bio. Na wɔnya ahoɔden wɔ wɔn akoma mu. Yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn a wɔgyina kono. Yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔn mu biara abere a wɔdwene sɛ wɔbɛboa aban no. Na waboa ama yɛabrɛ nyadewa yi ano ase. Yɛsrɛ wo sɛ kae wɔn a wɔdi aman ahodoɔ so mpanini ma wɔn ahoɔden
na wɔn mfa hwɛ wɔn temamufoɔ so. Na wɔtumi aboa wɔn temamufoɔ ama wɔn afiri ohia mu. Wɔn abusua biara mmɔbɔ. Wɔn yawofoɔ, yɛmma nyinaa mmɔbɔ. Agya, yɛsrɛ wo. Aberɛ nyinaa hunu yɛn mmɔbɔ. Na fa wo nsa ka yɛn ahobrɛaseɛ nipadua yi. Na sɛ ɛntia wo pa a, yɛsrɛ wo sɛ soma wo yadewa ma yadewa yi ano mmra ase. Soma yaresa ma ne mmɛgye nnipa mfiri amanneɛ ne atoyerɛnkyɛ mu yi mu. Srɛ wo sɛ ma yadeɛ yi nso ɛnkae nnipa na wɔn mma ne mfiri nea ɛntene mu na wɔmmra wo nkyɛn. Mprɛ pii yɛdi wo nhwɛ mo. Yɛsrɛ wo fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Yɛn anidasoɔ nyinaa yɛ w'ahummɔborɔ ne w'adɔyɛ kɛseɛ. Wɔtema ne w'ahobammɔ ma w'abɔdeɛ. Yɛda wo ase. Yɛsrɛ wo sɛ da biara hyɛ yɛn nkuran. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn nyinaa ho ban. Yɛda wo ase wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. At may tanggapin natin ng pagpala ang mahalagang bendisyon at ang pag-ibig na yan isang ka-insura na wala free na jawa sonche. Adom ayaresa ng nkwagyeɛ free ni Awurade Yesu Kristo. Na Kronkron mo dati ni atene. Eni Nyinaa kuma mo hene da. Nkankan yamma mo sesiya ne da nyinaa. Amen.